ye di moja su ekeka kura e wo se ye patakuro no ya nananom ye no wo nsuatere ntwire nsua no so ho no eye amamra be ye ya ne ye de peni pakro di sa abone no ade no si wo nsuatere ya asase so ye condemn antwa yi ankoyi de nanso se de be si de sobo no be bo nsuatere kuro nsuatere man na be de sobo no bo onabo no na no pole na otweda no nsuatere timko wi pole eye bunu ni pole ye yemia nsuatere ni bia ni ho betane ni pase wo ye ni abakoze mbia wo hasa anabe wa ye hu dwuma bi ebedi a enye sika aha na se eno achi no be wi a be nkosera ne yere ne nabusua na be wo achidi no na ye no paade me de metufu se nkanjuatrefo no nko kotoko ne asek a ewo Kodivu e de bo ani 90s 196 or 95 over 100 ne wu ye wo Kodivu se oba May 9 2000 Ghana ha ya kotoko ne has nipa sen ne wu ye 126 ya ne kotoko ni hawo until say ye be chi nipa kro no minji ni say nsuatere babunu bi betumi adi sa adwuma we ye ne Mr. Atta crying our historian or sanso eye bono champion association president e wo nsuatere be twetwe nkomo ado nsem bi musuko eyimu adodo de atopono zo ama wanka sanso nya muchefa enti koso de achirefisa de eba no emu odu wodi se bra kotokoba nsuatere ense bebre koso emu nkomo ebedi bi yenu enche nim se ebeja no kwan ehon nsam te se nsuatere okọ anaso wo ye den ne nyina ne yenhwe na yehu dia ekọ ene ne eba infrase openi mo piafo president no bono champion president e wo nsuatere benim se nyame adom fie boko oba de na dum fie boko pa e de rade ase yan kon ntense se mpedin se anwene te e wo mpem obi nyira nokre prakunam so yedi ne show se nsuatere te sen tentense ya na ehia aha mo piafo Bran kotokoba ha ene nsuatere man besi akan ya yenua ba kon fa mu hwere ne nkwa no no achi nsuatere te sen eno achi nsuatere boko boni bia de enni achire se ne ya nsuatere fo ye hwe animu kwan ne ne ye ntaso nyina de se ye be hu nipa boni ni a odi sa adwuma na ode nkekaye aninguase dimmo abebata nsuatere dim ho ti nsuatere fo ye mpaye a ye bu nyina no se ye be hu sa nipa no ba bia police fo aye hwehwemu so akwa akoduru no ba ya ade anya hwe no ya hu se police fo na ma ya hu se ne di kan no ade na nsi wo park no so esi wo park na chi okay na park na chi so de a police fo so ni park ya chi be wo park no inside okay a be bo ba be wo ho no ho eban ti se bibisi wo akire a wontimi enhu no nti ye hwe yempa ye ne se nhwehwemu nyina be kɔ awie be wi no na nsuatreman dini ne ho son football club no so na ono so ne ho son se wotie ahyase na sema kotokofo no nipa na be ne abrante nam no kan ye na be nipa no a odi saa awu no o kan se ofiribirekum okay yeah ene de videos bebre wo ho be o kan se ofiribirekum enti hwehwemu nso akwa animu a ye tete bibi so saa okay say no cresse ni panel ebetima abasa according to hwehwemu ni ma no a wo hwe pictures ya police for ndi atoto abontene a ye pe nipa no a wo hwe nipa na ma o mfiri siatere okay nipa no mfiri siatere nti ye hwe animu kwa ye ya asem nyina ne se bebenya nipa no na ye hunu botaye nti a obedi sa adwuma ne wo na kora mansan the second park what is her and inguasi we have a cancer. Nsuatere de nka ye hu ni asem. Okay. Ye tena ntemu ha yi. Ye ni ntemu ha fo nyina ye ni bia ni asem. Ntemu ha bia ni ha obetumi aka se nsuatere fo ye nipa bonefo anase ye ti se ye dwo. Ye boko. Bora ye bo ye ni je ho. Nti ni ye die akire. Na se nsuatere supporter ye na dwen se okwakoku bi ato park so na ya to ball no so anase ye agyae. Wo de ko adwindwiri ma entesa we social media ne nsemtwerefo ne TV stations ahodo obetumi dia tema ma ne ka obrempono a wote nsuatere akonwa so sesebi nyansani bia eni nsuatere no kwasem ni asemba moma yenya abotre moma yenya abotre na sebi mpanyini wo fie ba me misa o ense bra asem no firi ase no
yehu bi etete bi sa nananom kra friends and trophy hye mu no achi yehu amamre bi skra no kra course eno no ye de nananom ye se ye de penipa kro anasa na se ye de dwura kro ye ka se ye dwura kra ense se fi bi se moja bi se gu famu na ye se ye ka se ye kona nananom anu ahon famu na che se fi bi abeka kro no nananom ye no sa se wo de dwura kro na na se ne wo kana amamre kwan no otutwena enye yie enti moja de se ye di moja su ekeka kura e wo se ye pata kuro no na fe su biem ne ya nananom ye no wo nsuatre ntwire no so ho no eye amamra be ye ya ne edi kan no ne ye de peni pa kuro di sa abone no ha ne to su mi no se be ya na nananom gidie mu no ne odi sa adwuma no nananom be pe no na bayi no na kuro no ho ni dini ho be den ne ho dini kuro ni din bete nti sa ne ma mienu we amba so be ye amamre no wie ye nhwemu na ye koso no so nyina no em se ti kuro no so dini despite say ana se no kwasem pa ne se ade no si wo nsuatre ya sase so ye condemn antwa yi anko yi de nanso se de be si de sobo no be bo nsuatre kuro nsuatre man na be de sobo no bo onabo no no kwasem ni abapim samra ye kase no memani enje ho efi se onabo no ne bodyguard no na onye rasta endi se wutimi kase ono na tu nipa se benko le ambush na benko die wu a no kwasem ni na akoye tan hu no ene se asem no aba ye ni anje hu nyina no nti mpa ye ne yeguso obo se police for no be ye badwuma no se de ye hwehwe na ye hunu nipa kro na fe ye hunu kwana ofa so a wodi sa anyambra se na kru no ne ball no ye nyina ye dini ho ate na fe na no me ntwa no na no poli na otweda no nso atretim ko bi mante na sa se nso atretim ko bi na so far na ye nso aye be ye de gya no kwankrakra nso no so atreman maya hombo bi se mpeninsa so awotwe anko gu aya na ne mako e bi asem kra wantumi anko a mayo bi se e bi asem anko bi se beko poli eye bunu ni ofi mu wie na ntete ya ye ti no no okay so wo ye bunu ni ofiri okay ofiri se ahafo ho ba bi pole ye yemia oho ntete ni bia ni ho betane ni pase oku no ye ni abakoze bia wo hasa na ayiye no me de se ntete man mpo won hyehyɛ se obekwa kametu befo se benjai efi se anibre ne nkekaya akeka nsuatre no se police fo no nya nwie benkita hodie no ma ye hu se kuru no ne ho son watie fiade no ho kora me de nka metufu se benjai na mbom se bewo nsawa bi bebo ana bewo ye no ho dwuma bi ebedi a enye sika aha na se eno achi no bewie a benkosera ne yere ne nabusua na bewo achidi no na ye no paade me de metufu se nka nsuatre fo no nko se hwehwemu no nya enna di nwie ma ye hu ni property na wo yes ade ndi achi nipa no wie no de nsuatre man football club enye be ne besumam enye ampi no ne sumam me ani nkohia no wo park nachi ne nye no ne meya sa able no de na chese binema funu no na ni abie ndi sa amle ya ni no nya mie pa se no de betufu se ma obia enko se betie mafutu no se ebeboa bedi anka bembe mfa ne sa okay yedi Kenya na ntia se ba no abakwase mu wadwuma mbobeo ye hwe Ghana agokansie de ya na ntokwakoso wankasa atana ase ye analysis no keka no mesie ni titi bi firi mu no wo hwe bobbo mu ntokwasem a enei atesan ya awrehosem sen ya esi wo May 9th no ya nsua hwe amfa amfiri mu na nne ya sana ebo kokompe koye nimba eba yachi yesa palongo se wo hwe kotokwa Ghana Football Association ni body ni nyina no e wo se be hwe niema bi yie me as a historian masua abakosem na menimu kakra no me hu se bibi wo kotokofo ho a e wo se Football Association no bani ko ho menim se ne etie potin na mentimi nkyire na as a historian se ne meka no me de abakosem na e ba be ka asemi kotoko de nko na onima na asase kotoko de no ne tai kotoko tim no mom ni tai hia sa hawo no okay but what I say oni
team bi ebo a ono ne tasia sa ha no menim se eye adehysem se eye de anyo mintimi nkire na ne edikan no kotoko ne asek a ewo Cote d'Ivoire e de bo ani 90s ho nipa 126 and 196 or 95 over 100 ne wu ye wo Cote d'Ivoire almost 200 e wo Cote d'Ivoire ho records da ho o check isesi a won sabeka kotoko se oba May 9th 2000 Ghana ya 2000 yana je say yes 25 years 26 years ni kotoko ne has nipa sen ni wu ye 126 kotoko ni team ba ko bi na me team no dina amanya obi ani boy obi ani seye na no kotoko ne njateman nipa ba ko nso efiri na wo hwe video bi ne nam abontene a on say historian de yesua ne ma bebebire video ne nam abontene no me hu say na team bi ko kotoko home na eye pinchen ya me hu say na poli ahwe bi ani so obo nipa no na sum na oworo na tade nti nsɛmhwɛni no a anase sports presenter na no ne na poli edi nkomo no ebisa ne sɛ woni wo bobia sum sa no na o se ane o se de to bo ase na kasa wanka na nanim nti sɛ wo yɛ so supporter afutu we nkɔma supporters nyina wotena fi bo home match sɛ away team no ba no yɛ wadwene sɛ wa ba home nti wo be motriti no wo be yɛ ne basa wo ba bu no wo be yɛ ne ne wo pa kai hu sɛ ball no ɛyɛ home and away ɛyɛ da yan so wo so be ko bi man so wo nka fa ako nti ma sɛ supporters nyina yɛ ni gye ball ho sɛ ball bo ɛnyɛ ntɔkwa ball bo enye abufu ne ball bo na 3 maximum points o ball at 3 points apa be business apa be adwuma okọ na nakora man san the second park ya adwuma a wona bo waye mason fu a ofa be carpenter fu a ofa be plumber fu bobo name it hwe se ne ya park no city ne adwuma a waye ne ho 3 points nti ma se supporters nyina se ya agro ne yedi nti se kokoba se agro no yebedi awie na bia pira yebedi awie ya bobo ka hwehwe na yedi biachi e wo park so na ye chase no ngena na pole wuo ya esi da bia wo park so bebere na yenya ne obeka esi pa se be bunkrofo division 1 division 2 be bunkrofo be bu referees nyina ana esi kopense minwe sanso so die different Ghana for no ye wo suban bi se ye monto hododo ye nhwe ha ntrashia se ade ne ntrashia ye nka ho asem kwane kra se ya ye nye kwane no da je se accident ye si akoye ye suban bi a ye ho ade no waye ti ye mfa football ne se ye agoro ne ye nyina ye de ye di ya den ko hwehwe no kwa wie mesro na waka bibia kire kotoko supporters Nsu Atreman supporters and afi kotoko players and Nsu Atreman players said be ya bia obi ni mo chena asem no kure na yakwa akohia ba bibi kodi agro we se mi ne obenten ofri Nsu Atre we se mi ne obenten ofri oye kotoko supporter na oye kotoko player enti yenye sei kan bi kire o Nsu Atreman as a team ye ne kotoko ni problem o ye ba Premier League no ye kra sesi ye kase no Nsu Atreman players mienu ewo kotoko a wa ba beto be nti ye ba player mu adwadie ni ade be ka se nkankakra ye ba ye nche de so nka ye di nkita ho kakakra ye ne kotoko ni hawo nti sa de we ya si no me ya dana no me kai se until se ye be chi ni pakro no minji ni se Nsu Atre babunu bi betumi adi sa adwuma we nti na me sere kotoko first be ne se be ne tutu agu koto emojamu ye be serebe be ma bibia emra fom na nipa no so de kwam bia so Nsu Atre traditional council police Nsu Atre for youth na nkasa ye nyina ye ni abere efi se aningwase aye den akaye because be ball na bia ni ho a o aye na dwen se ye nkuku nipa na ye mfa sanction to park no so na be yu ho mark chief di hu ma
Uhe saa adwene na eni ho nti omo nka me down na ye nyina ye ka ho bi ye tarebachi ye nyina be ye saa yi no yawo na owo mote no ye nso ye tibi yawo na beti se pole wo afirim no hwateman for ye so ye tibi pa efi se ye nyina ye nipa ba ko after ni nyina ye nyina to nche na ye nyina ye nipa bo ne ye bo ndi mesere omo nya abotre na hwateman for nso se dia ye gusu a ye boa e ma hwehwemu no e koso no yeso ye nyire ye ho ma te se nche league ni betumi a hyase ye ka league ni kran hyase ye no na nka nipa bonefo no ye nya na anka ye pe nti mesere nhwatrema so se yeso ye nya abotre na yesi no ebu abam elidi money ya den aba be keke kan ye de nanso ye gye ho tum se enye ye ne ye di sa bone no nipa bonefo bi na abedi ewu bi di ahye ye nti yeso yenkan yakoma emfa nto yem na yemfa nsiye na yenyi adwene emfiri di money ne niema no so na bobo no yen concentrate na fi yenko enko yanim na mere pam no police fo no wie bedwumadie nyina ba bia ndokre da no ye di se nyankropon be ya adoma ma ye hu ba bia ndokre ne da na ye justice e dia mapoli aha na de nkomo hwehwe ne nyina besi Old Burger TV so ne ye ne Bono Champion Association president ya wo nsu atre Nana Atta Crying ona ye no twetwen enkomo no ahya na de nkomo twetwe ne nyina esi de aka akiri doso ndi eso edoso chen de eba ne sente besrawo na wa like a comment se de be ya bi tomu abenya bi ahwe nti na subscribe nso amaye Old Burger TV so di pia